Ura. Edibutai eneba puni. Se adia se papa afiri mu a. Ekameti. Mama yanko. Nahima. Hey. Nahima wa hene. Hey. Wo wanya ho hyeda mu ho. Wanya ho na say wo hyeda mu okura wudidi. Say wo bo afuruma. Ha? Ana menu amama da yafu pan. Eno sapa. Enu me mada kom. Ade no wada kom. Me na kom say. Me na kom say. Ma de ba ko pe me betim ba ko pe. Wa kana to epodu mu say ono onko ye de ho. Ono na be chichiri kuro yi. Ono na be chichiri kuro yi. Ah, what did I question from one? People did even be. I didn't hear. Hello, Sapama. I did ask him. Yabutre. I will tell me, say, penny fear na woba. It was so to was a cassa. Intomable. Say a pony when I will ban a corner. And you mean, I can't have a mint in your Namanakoy, one Namanakoy. And you cry your name so. No Namanakoy, one Namanakoy. Me Masumano. Me Masumano. Hello, Sapama. Yabutre. Me Yabutre. Say, would ye? Me ma one bar, me mama brew. Uma wa be na mre maduane me tell da woda maduane di wo kana go amana kopodum na chese o mama wa bre maduane o be ka sa wo na hwe me tell da na hwe me woda maduane wo mpane to mpane no a sa wo mpane to mpane no a ma me ba ne mra fie ma me ba ne mra fie na nyo na e ba chichiri kuro anye wono na mo didi ba chichiri kuro wote ano sapoma adai ade asen ai ho ba no me share so kwa na wo buwe kuro ye nyina ontimu bi wo buwe kuro ba ontimu bi ana wo da be chichiri kuro akro ye ma godwen wo kabi enti di ai wate adai ma wa be jira ha wo hima mu agone me kasa hwese no ne me kasa de o kire ho de ade me yade ebom me yade ebom ana me yade ebom me na be bada me ma wo me de me ka kire sa me ba no sa no hugu nsugu nkra me bisawo eno sapoma sa no hugu nsugu nkra me bisawo eno sapoma wo de wanya ma wa ye som wo a benya bi obe ma obi ade enti o ka kire so ba ma abremaduane na je sa me die ba ko pe ma de koro no wo de ni wura wira na mu akokire we wa ho wo ba sa mu akokire we o ba na me share no me ye ba akofo me share wo ba na me share wo ba no se de do ko e na o be bisa me me na be bisa me se o se be bisa me na wo be bisa me wo na o se be bisa wa ba na wo kasa kra me to me boase ne wakata hwe se ne woni me kasa te se ne wuti pe bi na woni ne me se me hia me ba no ti akonwa so wate me hia me ba no ti akonwa so asa me su mi gina ho wo hia ba na kopori me se o ti akonwa so me su mi gina ho ya me adi udi ade ya di mu di ade na fa mo pese mo fa kro man ma fa kro man ma fa mo se o fa kro man ma fa kro man aye den mi ti kro mu me se me be ba na me ye sai wo sugu nkra me bi sa ene obuada me bua ho wo bua me bua me se wo bua ya na ti kro mu aye be hwe ya be hwe so wo di ma be bi si edi na be ye me edi na be ye me me si di na be ye me sa ma edi na be ye me ya me wo ti me ti me nya hwe sa na me so ti me nya me hwe me ka kire wo ba me share na me sha wo ba na ka kire sa me ba no hugu nsu egu nkra me bisa wo buade aka be ba be gina na na hime me fa ade on sabe ko enemi akasa chaba me nyine enemi akasa ma me nyine me ho enya wuwa ma me nyine me ho wate sapa ma anya wuwa na wuwa enya wuwa na ka ba be gina ha de sabe ko enemi abekasa ya nyina ti kura mu se ye hwe Bobia ka. Hey. Ni pedian wa ha. Adie na mo hwehwe no wa ha. Kwana yin ka bonifo na na mai da yin se in bin ta ya nama so anya bonifo mai kwana mai so
Nana, the patrossin, me and Kay, you know, wonderful. It's so say, near she wine patro. The boy who by now, be a con in Timoko do. Patrossin, oh, boy, I say, you could do a Phoebian, ye pie, Yabaka. Yawokano, what did he? What did he? Patro, you're being sapper. Abuko drua. When you're free, Yami Betchery. Some more back by a poem. Ako pen memma. Adiakomo Cromut. Mebo. Nemo. Mon Shasta Boshana Macano. Mube disu. But you're being sapper. Mebo. Mon Samachi. Mon funny say. Namonko. Who about time? The so few. What now? I'm a more of it. That's it. Say, Beya. Won't say. Mushia mint. Contour. Offensive. Fagonce wa nusi wo. Soboko die. Nana Madaroma. Bibi aboko. We de mebusa bi. We de Nana Wadaroma. Enya bone. Enkomo kakra bi na ka me pesa me no bedi. Sabi waye panyine a wo ahemfie na wo ban abusuan se bibi na kyerem so a me hu se wo ye nipa wo se me no wo susu ho. Correct. We de Wadaroma. We hwa da ache hene meti he. Na nyine kɔ manim kakra me fie kɔ nanim. Na adrum nso a wasa minya oba obeye me ho kafo. Oh. Na we de me dey mani tutu fom na hu abayo bia. Wadama kuma so yi papa. Ai. Chiame. Oh, nipa de da me bia drum bi na wo banka ho a no I say kontokro bia na twere da ho ni ahwe enyi no krapa ma ne boy chido tu musa asem kraba so yenko busa abrewa oba asem na yeka so nya adwen so person wa eye papa che so pe bredi abo nti we de Nana Wadaroma nankam sesenka wo beboa me a nanka wotu ho anamo amame na kama kyerɛ wo ba akro na afei nka ye hu de bɛyɛ afa ho ese me nko anka wo nka kyerɛ me me pɛ so wo kura wo ka so ba ware me meje ho na de na kwa asɛm na okay we de adom ayo ba wadama kuma so papa ba me pɛ sɛ me ware no Ade Nana. Amiao. Ada owura fi wo ana. Na wo kwagye bura gu ohun so yi. Owura fi so wa wo nu edi kai wo ho. Owura de na no akoto akola yi so. Ana wo sa kosi na chi. Nana Jase. We de Wadaroma. Wa woni de ekoso. Wonim se owura Efrim woni atiasefo asase so bi ena owura ni ho so eye dan a adom ebeware nti adom beware a de ntina wose yehwe mani pa fofo beware adom abrame ho na Wadaroma misro asem we nka enya asem anka wose ekwaye asem bi a ekwaye tintintin bi a wo se enya asem se obi bo wasoma ho una ye bo ni de ya asem
na no train sa ball no so nya asem ma no nti hu na wo kai so on the ball so no mo no de won kai sisi a wo kan owura kora firi mu enche na ampaniam pa onuaniam pa se wunu firi mu anaka wo ko fa na yire na mpacho se wo de nya na yire sa na wo beka no enya na yire na zo onzi wo si na wo wa ndi se nana ne mpanifo ne kusi asiwa edema no na eno na chi no bibia nko so madam nana jase mama ka sa mchi o mu se no wura yemenua no wura sa chense wo ye me yonko ni bibia na ekoso na brabo mu bia me na ya no ka kire me enam nya ka obeka kire bibia wa mfa no ho an ba yo an da opim se na namo ya adoma wura ade awu efri atiasofo asase so nti nana ade na mo behwe amo bi hu na befa akọ abia wo se dehye ne ware adom anya koa bi ene obi ofiri ba bi ba ene wo so be ware adom nti se me ye dehye no wura ye dehye na so wura ewu agya oba wo so ware na die nti na mo hwe ama wo ba we abehwere me nana jase misra wada wo ma me so ka bi ewom nti na madwane ato awo misra wo atoda amamre no mo susu enya na chinchina atwan na mo kum kakra ka ho bi o wo ka no hwani o ya dehye minim de meka efise ye penso eni normal ekoso no sa mo ango amamre no mu kakra na mo ka se ba na chinchina atwan a enye ye chinchina atwan eni chinchina atwan enye ye nkum kakra waka mate wo de yenhwe na yenhwe owu asem no ebi de beto ansa se ebi hu se sei ne sei ne na de so ne okọ owura de okọ no se o se ekura na chi ansa no de meti ansa na bibi wo ho a meti ase hwe na yaka why meti ase na mate to de waka mate nti da se bedo adaroma de hu dwuma ma me nede mema mfra no so de nsafufu kakra bro ni se ndi wani je ho ame yaw mate Adam. Papa. Hey. Then the sanctuary we more when you see. Papa, me makwa mu de meni ajepa. Na dem yes. Papa, ya na misi mini. Mini ne mo makuma mu de meni ajepa. Meni aje. Na masi. Efi so wura efiri mu. Tepia wa ye moso. Abrafo ahya wo masa me hu kra na me ankasa na mso me wura. Edi. Ya de bia me yasa. Papa, me de ya de bi serious. Makuma mani aje ne pa, tinyenda na nanu masi. Nanan anye, nanan mo ni papa bi di ma. Enam kwa mu ba. Nipa wo ho na wani agia wo akomem a. Esa nanan mo wo eniema pa di ma. Hey, sir. Papa mpa, Nukre, it's na mo be mam bibi. ade papi nam kwa mu ba. Ane papa wo ka cho mo so mo fa brantem. Ye be ya pai. Be ya pai. Ye hu die. Nanan be. Sa. Ene me train na mo na mo nka mo. Ado. Papa. Te bia wo msabi. Na mi hu sa fi ne ko nyama mi hu sa wai. Ate Na papa. ene je mrafia. Ate papa. Obedi den. Ba woni tia.
Fufu. Any ebunebun kwan. And I will the banking and I say body. And your friend at the Cobes. At the Cobes. What you man? What's papa? And I made a crack with his first issue, Adam. Eh? We did if you crack it. Hey. Atiano no. Mansa. Ahoye. Hey. Ahopedua. Hey, ananom de omocha. Na mo di na ma nipa ba ko sei. Hey. O ba chere sei. Wo bibia bi. Ahofɛ. Uti kokro ate se obi animu. Ha me da mesra wo, mesra fo ano mefa me ho ai, mesra bibire. Wa no mefa me ho. E bibia boko. Boko na wo so Na mpacho ko yin na afia bi hie wa ha yi. Na yere na suma mam ko di no nkomo bi ma no. Me twuma ko madam fo na wo soro ho no. Ne me ni madam fo wo soro ho. Uni mo mo. Ne me ni madam fo. Na num ti wo bi mo wate. Boy, fo so di wa asem di. Mansa. Ohe. Nkomo. Nkomo. Mansa de unse. Asem bi adachi ni no be ka fa me ho bia. Ana wati na super what. Why? Asem adachi ni be ka fa ho bia. Na de nkomo be na wo ho adachi ni bi di ho kuma che. Oh. Nkomo de bi wo ho. Sa nkomo bia ni ho no madachi ni be di ho nkomo a kire me. Ana de se ufo ni bi ba na pito na ade ba. Mire bi na mesi me kodo se ufu. Na nso me kodo no bi nti ehu hia. De onu da kina mu ndi nkomo bi amfa me. Ada nkomo be na wo ho no. Aye ni mfa ho. Uso atanga de ye di nkomo papa ye di de ba bua kuro ya o se nkomo be. Odo nkomo aja na. Da kina me kanu ha se me o. Anya me yawo. Nya me yonko ame yawo. Onka bi amfa me ho. Sawa ya dai. Ija to afum. Ana ade. Ha me de chewa na wo se madaje me pentem. Country. Yazi. Baby na ba ye friend bagawuruwa. Ka bagawuruwa wo se onu de so de no tunsuo mu. Wa amfa na tunsuo mu. Ne de ne nwiro no esisa. Ohiri minim ade a opeso woka. Owura yi okoi inyina nim so wa firi. Mayem pene kurabi. Na chi yen kwakwa na chi na yenye na yi a wo ka de chichi na atwa se dabi wanti ase eti anti no yesa Jase efa baby no metina na ye metina se edin kan won mo ko se won mo mai atosu biu owura ye hu na mu eni akora tini ate mete mu no aye bekora ni akora na chi kura no emu na wai eti entwen mo ko sei ba bedua na fe ye hu asemine po masibre si na wo kan ya wo kan eja shi nipa na o she dwere bia si eye na yi ye na yi nsuo fa obi na ye huna mu na si ye na yi ye na yi obi susu kokwa yim na so wa mabie ma si ye na yi ye no ya ye twen kakra se ejashi obi a se ye ni hu ne nsuo fo nipa nipa so se nsuo afa nipa na obi a kokwa ye bretuo mu a o ma ye de
Yɛntwɛn kakra. Mate. Sɛ kyinkyerɛ twan, wotwa a ti na bɛte. Ti na bɛte. Nti mentwe ma ne nti. Wode waka mate. Ago. Mami sa koma. Mpacho yen ya. Mami ya chia. Ede na de mo na. Mpacho na na hima se ya fu aduane ndro. Me. Se die di. Mo fa aduane ndro nse se. Mpacho se oba ni popum na ombaye. Ya na kama. Na me ba na ko ne. Anya na me ba ni fisi ha ko ye. Dada na fe no wakai so be ma me maduane adi. Eh, ada se me ti fia me nidi. Me didi o. Ya na kama de. Me komo de hwan. Hwe me buchi a. Wa se gya no kra me dum ye anum ye. Me buchi ansu to wu mu. Me buchi ansu to wu me buchi am. Me ti me ya maduane di. Wate? Ana hwehwe ani mu nti wo se mo fa aduane mle me. Na no okure mu se me na wo na hwe me. Mo fa nkwa. Mo fa nkwa na mami. Osi yen fama osna ye. Me se mo fa nkwa na mami. Mpacho we oye ni. Mo na ni mo ni nkwa. Mo nkwa. Mo ka bo fa bia no no firi mi ti ase nkwa. Onse. Ede bia ne. Mpacho fufu. Mpacho. No wa wo fufu se fa bre mi a me ba topo mu no. E ma mi ni wa ho. Yo. Ede nkwa. Mpacho ya be. Ya be kwa. Mini manen tram me ba topo. Mini abe kwa no so manen tram me nyesa. Ede na me na ode ye. Mpacho enwe mu no. Ewe na me de ede na. Akanti. Aha ne de. Na emire kakraka. Ana de. Ama no. Ana de. Ana enwa mienu kusi. Enwa sai mienu.